awie na ma yafa sedama Masha Beauty and Training Center fame. Media network Tony B ebetu anim ene awie wonso betumi akira wadwen ye dia de ncheche ewa ba fontentan kase no so search Ahenkan 93.3 FM on YouTube na subscribe my adwumadia woduru abedi ofidua mu anyina datumi abonka ye Facebook nso ye dem fili gadochi na wuhwie wadwen kira no gu meno nso ya Ahenkan 93.3 FM atro ya kese damu Trinity afenso no betumi dia fa SMS 0533898915 0533898915 Odi femu ba ebe kenkan edi ama akenkan fo wote yenkan na awia pramtobra kan kase boy mu oyeme afia ampofowa mene original adwen message papa na papa endi wanimu kan afe mayamfa mo vimundwete muntesemu sen Ahenkan FM Murashe bedwani a wogiram de madesha won mo se hwiwi aso aba trompe so aso Dr. Kwaku afri yendrada ai wanimsam ye de betu wanimu ewo enumrebre mu kase bonimu se one spiam a Ghana murashe bedwam edi afe so papa ya ne speaker of parliament abone bangara te so won kofie se wo muade anya no so a yendrada na nya asem kuma and who say man no day Monday papa speaker day papa it is speaker chire to me na ni nyada ne ajaji for be mienu bia say wo mo nko Supreme Court mfa wo mo dwumadie kwa hyehye so na wo se mrahye bedwam so wo mo hwe no mo tintintintim so no na papa yi chire mu se ebeyi anka wo mo nwere Ghana fo wo kane mrahye bedwafo no dwumadie bia ne gira bi o mbesia fa Supreme Court ajaji fo no ya wo mo nhwe man and ye betimi aboa ye ogusu kasa ne se hwi wi so mrahye bedwani doctor Jenny 2 gina ho twirin and was an speaker asam na o kadanya wasam wa ye ne asam ni nyada ya bam si esinti o asa o mfiafia ho ne ya doso dodo speaker me srapa obuo ne ani die kwan so asa wo nsam no emwa yen na speaker sa awala ne me na kasa ya ena ala me so ma kiro de mrahye bedwam ha mso ye bo so ke nani asa gura speaker woni nkonsa efiri mrahye bedwam na eno akire ana wa mu kire mu a majority afamu no majority chief whip Olibonyam for Frank anodompre asole ye eno no so de cha pakoma speaker as speaker asamu asie bia wa haya paucho Dr. Kwaku afri ye enyama ho ne bachire ya wa ya kire kakire ya paucho why speaker twasoma yen tani anodompre kama asem ya twa adeche ya tie se hwiwi so mrahye bedwani Dr. Kwaku afri ye se wansoma anodompre ono de ade a wo kira ne se yansoma wa ade na do pa kwakwaye enu nti waka ni plane nya plane fa akira anodompre se nya de hiani chief whip na wa ye wo kura ka ne se mrahye bedwam ho no wo hwe ni lem na wono wo humfunso bi a wo ho se wo ka kira speaker se wo ndi lem ene a woni monyamfo doctor Kwaku afri ye ne nsam a waka no akire mu baba hu sankwafo sa en wo mu ade na woni speaker eyi ya no se ewe no eni anso ne wahe hwamma na akire mu se ono papa panimu te se ono no wo bu speaker ni mutia wo se anya no kure so obi gina ba bi ka se asema na speaker aka no na eni kwa so ono ye owura afri ye no so be ka bibia na ono nso ne wo mo ntiase mo amwo keke kasa no ne mo ntiase kra esensa ya parliament dwumadie no mu die na o mu nyina nso wa kwanya so mo kasa no so acha na dwense speaker se no ogeke kala enwa wo mo edika be yank wo onye twanka na ntumu ho ade be bone na oye ne nti Ghana fo binu atwi ni suntonto echa na chimpre ene wo mu ade no so papa panimu entese mi mu ade na mo ya ka adebu a Ghana fo na mo keke kasa mu ni madebu ene oto ne nsam so bi oya no o kire mu se
asɛm wɔ sante kra na hini chapa no a ɛyɛ anodon pre kopa ye no so no de nyame anim no kura ne obesomati kopo wonye boni bia no abepa ho chew. And in any case, even if I'm wrong, you cannot sack me, in my opinion, for making that remark. I wasn't rude. How can you interpret that as rude? Maybe, yes, I also misinterpreted it and I misunderstood him. He could have said that, and that would have been the end of the matter. What did I? I thought that his reaction was too severe and extreme. I didn't say anything, only for him to repeat that the marshal should walk me out. We are in a democratic system. Everybody should be able to allow to speak his mind and then to say things which are even with borders on whatever. Very, very humble. But as for my mind there, nobody can take it from me. And when I'm wrong, I will apologize quickly. And no, you think that ruling was right to have walked me out because I dared to disagree with him? What have I done materially wrong? Because I dared to disagree with him. Na monka say ye tie monyo so ba bia kwankwa ni as ba bia wo bia ka say papa ye tie ni party ni kai wa yamra se bedwani a wagidam de madesia wonom ewo sehwiyo so the good people of sehwiyo so omumra se bedwani ana attending kano Dr. Kwaku every year sisi ade sa nkasa ye we no ba bedane enokreka ade kasa ben ese bia ene no kasa ye hu ni se anu ohye hisi ani nyina no ba beda no nokore kan no kra me kan ti omo be kire me pese obi kire ye sunsun ye da obuo ye kan se o kan okre yes ene se o ene kasa ho ntie no dia tie ne dia ho ntie me pese me hunu difference no because what be the table of achi en kan kasa bia be chirechem se ya kukudu de ne na se ya manyofo no ekwo omde ye faso no se ade no se de tie na ombe so omfo so a no omdane no de hyen se ne ka no but ne nya sa me issue bi se si a ho me fa ne se me enke ye me a ana even panyina me ka asem na chen so oye me papa ana obi kasa asem na chen na se na ka mesum afa so no so obi papa obi nanampa yes so wo fa asem ne sa wo obehu ha wa se me yes si wa hu ba say e bia o papa etuofo because na se bedwam wonu mu nyina o papa no mopo wanyin se no o ya de o papa asem na wo ka no wan ka asem no direct to wo Debbie it was in general on my nyina sade mayes munsi we kura ne ye afutuo no onim se ono ntimi force say ye munye say but or advice no ma so you take it or leave it and ya fina be sorry say asem na wo kan no eni kwan say ono na fina no ba no enkwokrafo enkwokrafo na yo ye benya nkwofa mama ko defend say ti kura kan wie ne ho adwo no on so defend ye kubeti say ye no kure kan na me se kubeti kura no muti se kubeti se no kwa ne ene wada no comedian okay ba onim de ya se sansem wo mo na o ka sansem wo bi di kire wo mo a o mo si wudidi atamu mu ade wani nsuade ene ho ahwan ne dia adwen on sa wo mo boto ho isi a wo kasa wo mo se kasa de wanu timi pa ba wa ka asem na wanu apa ne ya kire se sei obi akogira mu pa ache wa ma wo se man so man so nko pa ache o ma me ya won kwa na wiase nyansa ne nyina wunim so now small boy ayi anodon pre ya on sa ya matofo ne bo ma yen wanyini o penny esi won go biem ase be form 3 fo ne de ho mudu form 3 one o ka hwe aso de abode debi form 3 anu kokoti so wa wie wo baba school mo bio o ma bio ntino sa no gra si abi mu kura so mo pre to me so mo so na mo keka kan bia anya form 2 for no you only say job come form 3 oh okay I see I job come form 3 okay na teacher fail one abeto dey why you ho obetro why so obetro ya be mark ya ma kama man suro why enya mo ya sa ne yesu abio si wa hu si di odi a kire ni sua di odi anim na ntie
aka sem we na ye kan obi ko patch okra ma ya patch okra ye din tira wo ba bi because to de bia timi dia bufo kan se wo we na afa na reflect ti we papa to say no okoda na ne bu afu wo de abufuo ene yeso duru ba bia ye nto yebu ye nyanim sam twerɛfu asemasi wonim sɛ ni pa de ane bu befu ko gyina no so honorable sad maki ya de sano cheme sabo so mu yen bisa wan fi wo mo ai tamo mu ji ai majority population wan fi wo mo hwe ya asem abeka we kwa ko nyansam na chesa mpa wo ye panyini no wo sa bra na bufuo wom eti onim so obie na no a wan hwe asem bi obeka bia yes na okofro no omo frefre na wan fi no na okofro no ka na okoye anu anu no siawa me na ndem no ya adwene wankasa se me kasa mu bia ko ni begina so anya ba afon se kasa tu kasa wonu de opasam na agba o etu onu so ye na dwuma abu papa abufo no de kasa ye wanya de oh afia yankwa wo so betimi do adwen che de aba Facebook live and YouTube live ni nya na ya Ahenkan 93.3 FM bia na de aba fontentan so enye wona odi wa agroko wo betimi attest message ni de aba test line no 0533898915 ebe ken say no so ebe kenkan de ama WhatsApp so betimi de afa wono mo na ye pem so akoya ni mo nsam fufuro ma mrahye badwafie wa na ye gina nsam de bi wo papa nya asam ketwa ni nyina ni say bese ana wadi mu ka tan so na samo twetwere kan ho no udu ani di akire ana kan na nkyire mu nyina ne se oswafo a owura kuno podi wa bira wa consign eye enkrata bi ma ye de sikabotia eno esom eye America dollar eye 34.9 million wo de ba Ghana series ni ma wa chese eye 538 million eye tabli se sika no ya de kwa ye de ya yesi edo mo kwa sabia mo ebi asenti rekoto spare parts dia ba besiesie asembe mi amanfo bebere ka se ebi sika dia na so na dia ensem no didi nkomo na chese osofo hwapom de dwuma de ntoto ya so no so ho abewuram bi owura eye kwakwa agima manu won so ho abewuram na satsem eye abapo aso di na no atom bie anu o chem se da bi se de nayi owura eye okugyeto apraqua se de woseme eye ye ne ho ne ade no na kakra bi a no akofa information we di aba kakra bi a no di info we di aba wo chem se da bi opanya wo so onya tobase on tietia break na so se da tunani tade se pipi aban su dodo na mu ade hye ne mo sabio okika kansem bi wonum kura enim na ani han no opanyini de ka no di gun krofo ho sabi o chese yade ha dwere pa no sese wo hwe sa sika boti opanyini ebu se ahe wapinya nokure enye sa na tie uhye sika ni mu a esika na nkasa no eye 10 million US dollars pe ana eye na wodi eye best 24 million beka ho wose ha dwiri bebre etu ono de na adwiri nim die mu ono wose ka hu behia se owura eye sam okugyeto ablakwa won fa chopa de mu odene enko ema anka ne opanya no hwe sika sam dwibade ntoto ya so owura kinofuri ata wo wi owura kwakwa dwuma menu ense sani dini sebi mpraduasa se de ne Ghana obia
na ne dibra ne nim dia akwakodu no eno ensesa no enka no hwe ewiase dia sa na tie ebia ho nsatimi eka obi asem na mom asem na ho nsa aka no na nya sa na tie na so akoka no sa dia wusi minim no efa na koba ne sa na hu se esa metwa ye dia sabone machiachia ewo se ohwe na oye nsiesie etu ano dia ochem se sa asem tu betwa no ewo se oru akugya to abrakwa wode achopa enso ede ekoma sa mpanyufoi ebiam no okire mu se oru a okugya to abrakwa aduma wo ye no se enei wo bo no madi bia se kitase dwumde kankan ne pre obeboa na yatimi atu ase no wono eye oru a chumbari madie na mianim nukure ni wonka so panyin nja sa na adwuma na woye no ofua so ga ne yanyina pani ye na mmomu no wonhwe se ne nsam na wode eba no eyade se esisi so ednam na kwan so eye nukure trodododo na wode eba ekoba ne saade no mamu ni nyina bagitwi na ye nyina ya so na sene ni ahwe se awie ye bremu no ekurimdie be kode ama ye wabre ye ko ede etia kitahye dwumde kankan ene proye. It's quite unfortunate to defame someone of amount of money that he has not paid, and then you put out there saying that he has paid that amount when you know that if you critically analyze the document, that amount of money that you are talking about has not been issued. So why are we going out there making it look as if that the man has paid an amount of money that is extreme? If you calculate all the money that my brother put out there, it sums up to 120 million, of which the minister approved. Indeed, in his submission, he said he approved 34 million on the 9th of February. The minister approved only 10 million on the 9th of February. This is it to the controller. All that I'm telling my brother is that whatever he's doing in protecting the public purse, trying to protect the countries, whatever it is, we may be happy. But he should take his time in doing this so that he may not put people in a position that they don't find themselves due to his haste in trying to make some, maybe have a scoop, if I may say, the you media guys that you call it. So what I'm trying to tell my brother is that go back, record those documents, apologize to Honorable Ajimamenu and Honorable Kinofrata. Knowing very well that, maybe yes, I thought I got the date right, but the documentation were wrong. Probably I'll go back and get it right. I don't think it will hurt him. It's rather will put him and put his credibility as he has always placed it at a higher level. Abatuo empesua eso onimonyamfo Paul apreku twum berima ana Ahenkan no na swafo wano ena show mensi kasam so Dr. Mohammed Amin Adam wano so ede ato edwa kirem semprempre Ghana ha yetie si abeso oman no ekọ nanimu a ewose enya sika esom $12 billion near the Yomani ye no sa no $12 billion no ya de investment de ama man enfie pore miense da ya nimu na timi aboa ma economy no atia sikinka gina na so tata tutu tata no afi wagina na nte tren ene ya wade sansem we eto Arab Bank for Economic Development in Africa for animu ya no osre wo mu enkotonkoto ene didi nkete ya pacho wo osre wo mu se ka be ya nkomo magana fu loan $12 billion si wa muntabin ho ha hidi rada enfanto ya account mu se kurom na timi aboa mo man Ghana akonanimu ho wotoa ne nsam so ya no oba ba mu ekire ekuoi bangi afuoi se wedie enkomu tabisi ka ma pa enka nkura dwumakuo project ahodro ekwakoso nyina da enkomu de behye na timi aboa emo man economy sikasem na agensrepe no ejane na so brantam emo man Ghana nsonso ye ka wo mo buaye emo man ne ko na nimu osikasem fam ye the Arab Bank for Economic Development in Africa so aka ho bi ene International Monetary Fund for buaye kunche nazo enko de $12 billion ne be pay so a enka be boa pa mo man akona nimu watu ani nsam so bio ya na kire mu se papa abrofo chinchonchin we kra de ya arabfo ala wa kubaru wo ka kire wo mu se nkanya COVID-19 ka Ghana ko na nim papa Dr. Mohammed Amin Adam kire mu kire arabfo ise omombra esika na COVID na ka chese ebe se nyoma ma chese nyoma ayehuru nyan economy no atetia pansam se ko ntebe anu nti wedie omanimu wedie omumfa wose anyo emabua yen ye ne de plate ni bo omumfa kakra nwum
ema yen se na be ya economy no betimi agya ne nanso kiko ene wo kyerɛ mu se na nsenya mu covid de be sanka wiase a oman ede osika foto akaja yade boabo man kanko no yade koyi ye nneoma bi ala yade ye nneoma bi wo covid bre ni mu anti na ma yesika nyina asa ema yesika no kra aya bibia ho eno na muso kra ma ye Ghana aban eko International Monetary Fund for ti ye kazempo enye wo madama de anka nka o me na jiagu enu nti se obeka ma hwaya mobone ama sika bi nti papa e kan sam papa kirehu se aya mafofo sika na eno na aboya sese ye kase economy no ejejeba enu nti se arabofo no so Arab Bank for Economic Development in Africa for person moboya and na $12 billion omo fama ye mbo esikatu e na oman Ghana no so enjira ne nanso. With macroeconomy, economic stability returning and having concluded our debt restructuring, we think that there is need to accelerate growth. We have to be deliberate, we have to be intentional about growth. And so this government is implementing a growth strategy, and we need your support to finance this recovery. We will need about $12 billion United States dollars to bring our growth back to the pre-COVID growth of an average of 7%. Our anchors for growth in agriculture, because we have enormous potential to increase agricultural productivity and agricultural production. Any outia ye aya swafwa wano ene sho omen sika sams wo finance minister Dr. Mohammed Amin Adam. Si Ghana ni edini nyina be ya aside o. Adanya. De ka ye kwa ye ko ye ba ye ma. Pressure nkwa am ye da ye na. Edini nyina be ya aside o. Asida san adwe ye nyina be ye yi bosia bo. Ayo, eni ase de aya na aye no. Cause si ya ni Ilevi ba ye wantimi amaji ye nkwa. Yes ye nsho ofufuru anim kwan IMF nso ba ya se we ye bre. Ye tie so. Isi ade badia. Isi abosia na. Badia ne ekọ. Arab fo ne ho. Ho ne yaduru. $12 billion. Ho ne maduru. Se abosia bo na. No. Se ma bo China fo ma muntimi ntua. Muntimi ntua yo nse muntimi go obio. Se Arab ne maduru. Mate se wonum na sisi aso do so mkwatete. Oyo no. Se mo de mo ante. Oyo money. De. Mante. Mama mo kuraso. Da se abere wa ne mama mo kuraso. Amukoje. Ya mo bosse tawizie. Yey. Abusia fo ma yanko ya di mai. Na eyesika samu nkomodidi ani ma na yaduru no. Na sisi na abusia fo yesidi no. Aye hata. Tata wajini wanye chese dola wo pusano oh na sidi force so obegye ne ho wagye ne ho ne asaso ne mu ne ye mmia no na ne nyina ogefo ne hwan patafo kora so ne hwan etia sisi asidi ne gusu ebre etia nyina gusu ya di ideas ne eba ideas ne de odebeba na so omo a waso mo de ye adwuma no wo tumi ne wo mo ho eni ye hwe wo mo omo so mo de be ye so mo mfa nyo ne yete ho se de yete ho ani na wa be kwabiri wo mu pa nsem so a wa be wo mu Dr. Ishmael yamo na so de aba ekwan be fa so e betimi aboama sidi no ahoden abamu eni wo kire se empempe die enso anu ho na wanti so nyate so se hu enu mo betimi aboa ama meto nioma anya sika de abo man hu bra na sa
busu ekoso nanso so ohaw ne da so ewo so ohaw ne da so na sisi anu so anu ne ye de ma no enya no na hia eti wono de wo sere pa yebetimi so apekwa bi ne atuatua nkakra ama nneoma enso atimi akonanim nanso abayi ayesi wono wontia futuo obetunufu atunufu no abo pisi ade piso ne se bosia yi yakogye bia ntimi ntua yesere so omu ye mobo de ode beche yemfa nche yen de ono so betue akọ akire na ansa na bre kakra mu yatimi akotua wono so yegusu yesere no enu nyina achi yesan so tabiri pani yesan so kọ ekobo bosia obabi foforo ebi na woti yo arab na sisi yesa aduri wasi we nyina eka sai ye etia The government must demonstrate that it is taking practical, visible, verifiable means to cut expenditure. Because if you cut expenditure, then that means that it leaves you room. So the amount of money you need to borrow gets smaller and smaller to get to a point where you don't need to borrow again. We are in fact borrowing more and more and more, and that anytime we can't borrow, we are exposed. And I'm saying that why is it that we haven't learned lessons from our own history? Because nobody is going to trust just the rhetoric. Dr. Ishmael Yamson ena otene nka eno na yankwa hanu say National Democratic Congress NDC amanyoku animu ho ene anya asenkuma edamu ewo hono mo na ayawaso West Wogon abato mpeso aso enipa wono preso bekom na shebedwam ewo NDC amanyoku ani dimu eye sinitwani John Dumelo na John Dumelo ene party fuobi edi ahyiamu ewo na batrompeso no so wabra JDM John Dramani Mahama ba ehono mo nsrahwe ene John Dumelo kwakam yenti a wose emprempe ya yakasai NDC fu ahyehye nioma pa enioma amode kwa afimpinu ni aduonu na abatuo ni mu enu nti se ebetu abawie na NDC fu obekwa kwato de alakia yi ebi nsi da tofi akwa enyame mpangu no bronsam famfra se NDC fu akwato abawie MPP fu abatuo yi CPP fu abatuo PPP papa na patapa players fu abatuo egum fu abatuo 2024 abatuo aga na fu na kwachiro omadwin aba si akwato abawie na NDC for cheche na pink sheet DJ boyanyom calculator emma soda Supreme Court omonko na John Dumelo cheni nsemu de enta womonko Supreme Court no se afie we de ampaya edwa ewo police center sahodro eni di samanoko na shada ape womomunim ade omunim calculations womunim internet mu ya wombekwa police center sahodro ene police agent ya shada treni wo mu ankasa ya wo mu nim de etede enu nti wo mu yire ho so obutantim no ene eye 2 da NDC fu anya ombetrato eye 5 no munya wo police station ombetrato chese omo magaba ene obi awiem wo police centers ni police stations ho no enu nti afia we dia wo mani ada ho pa ataya no nso a JDM kan ya mpa omo bebu ataya ebi amomani twen sakwada abone a one penna ene ebentu aso mpane to danti da bia nnani guso sa bebebepe omo benu mataya no amomani kren begu so akosi se beto oba na wie ne declare wo monso behwe se abatoro bia ntimi wiemu na yakokan se ana police station wana ya declare results ampa o matiase police station wanso no mama police agent na hoden eni nimdi a wo mokwa akogina enti 2024 abato no ye wi akwatwe akire da awere e wo court ne de eni NDC 40 mu John Dumelo to aden samsu bio ya no oka e de akire ayawaso West Wogon se afie we de omo hye wo mu bo I promise o ma hona so omo be protect omo be ballot papers ni ballot boxes ahodro ho ban de onim
na obeye katasu mamuaso na wawi abanimu nso de beba ho kra ma obi ahunu se abaye de awiem na ampu ensi saban wiemu beba wo se ensi afia we de ndisi fo ni da ho sabo o na so mama mani anda ho pa obi de asokwan beda ne o ma chinchina nti omo de omo nkotwe da wira nkotwe protest bia wo mbehwe se awia ebebo 2024 abato ni mu kan. The only people we are fighting now is the MPP, and we are vigilant. And I want to assure you that all those who vote for us, your vote will be protected. We are not going to court. We don't have time on the 7th or after 7th December to go to court. Our court is the polling station. Our judges will be at the polling station. Our lawyers will be at the polling station. Our vote will be protected, and we shall count each ballot for the NDC. Eni awutie ye Ghana de shemamba no ena ejiramu ewo ayawasu wesu ogon epre se wa bekọ abra shebedwemu National Democratic Congress NDC amanyokuo no edimu sinitwani John Dumelo ade shemamba na Odi Media Network semen kan kire se wadaruma o eba ne nioma agodo a ema efie adeyo eye mrede a wo de no mfa nyonko na obehwe na waboa ma nsa kane nyina bi sanso na nioma ba mu wani aka wankasa ufie ni wasetena mu a eno so obehwe na waboa ma nsa etimi aka bi na eye TV na wo pe kasa mfonyini me pa cho osebo moden na ene no eni nkomoi na omo announce anka wo de brand bia ope bia wabehwe na nsa etimi enso aka bi sanso na air conditioner no wose bia ba eno so ane ni nkoma na oma obisa de be ya wodam ho hu ehwe wo hono ma waso asiso na ewo akulu kama senso office nso so a na waso asiso kama na show na aba na yade enko na namu enu achi fridge ni di freezer no me pa cho no so bomode na ni nkomoi na won hwema nsa entimi enka bi washing machine so ewo eno eboa manu amasie eye mre me pa cho on se o young boys yesi so nyanwade ye so ankonam enti wo say no oba bia ni wo oba be posa nuoma na si ama wo wosisi agu washing machine mu enu anu no si awie wa hata wade ene na okro no enu anu no eti me pa cho bomode ma nsantimi nkabi na emwa ma nuoma enkonkan rice cooker so hon me no ye de no amo me pa cho bi kura timi no bayire ne de ka ho pa na aben na watiti bi agu ye mu na okro no ceiling fan standing fan heater ne iron ni nyina no ade se bi enso ewo ye na so ye nya asem ketwa na sa niam we nyina no tie asem de wom se ne boofo ena sanso papa ye gi ahudi nti no enuama ne ye ton ma wa ye ma obire bi se kokko wisuhwe semfomso eba ho a utimi sa de ba na yetimi ahwe aboa na enuama enso atimi akonkan enipa dodo se na didwa a won beye enuama bi sei ede ama wo ni nyina no ente nkoda no ye se enuama no a ye de aba no obi won mos me kan obo ne nsa no fridge ne pa mi pebio enso sika mo wada ho no mi enso o se me ha wo bebre me ndwendwene bebre ma oti empa wo kakra na de ho no fabra esan se sika de ne ho ahomete pa why so tutusu a na eso a wakọ akoto wani mra so no wadidi eda ho no mtu de fa sa kakra ne bra obegye na fridge kro na open watabli di amount no akọwisu afi de aka no sika nkaye no wa ma obre no watua no kakra ma nuoma so atimi akonkan e de ama kama wudu ani kire mu ewo achem odan nkwantanum MTTD Ghana Police Service no won matena yene no ana edi eye animhye ntia no ahye ne so e de ama me kama we de emu ye kama emu da ho eti obi anso ni wodo ma okiri fo asempa kodo bomoden se bia mo mutitiro mo ya ban adwuma no na se mo am ya adwuma bosome na etwetwa mo kan nyina akonya ho gadifo di nyina bodwa afo ne yen kan oni enkwade die sanse na ukoye e bia ye no ma na ye to ya ntododo kakra bia onya ye na de kakra kwoto ase kakra kokọ benu musu wani mra ho so no na watua ka wie na no akonkan the amount o fresh 0539 50 05 14 0539 50 05 14 na enchiremu na aka chire ni nyina no ya hwe ne atimi e de ama wo mo aye wo kwan ne wapa no odwene ho o si mi free akora kodu na se ka iska ne nkwan akora no adekura ka mitimi de tuaka mandwudwiri bebre odi ato yenkra oni edi nkomo a yenim ko ebefa so enoma no so betimi aduru eye waso ye ho ne mo ama bibia nso akọ tote edi amawo Marshall Beauty and Training Center so ma hwa ye for ba ye ko na kwasiesie ho etire no style bi onimbo boss braid corn roll knotless bobodin pony wig
de no nim ye onim ni nyina ye pedicure ne manicure so be ne kama hyehye mowreku obetwitwa ni nyina hyehye kama ede amount makeup nso obeye ne fine de wodi kwa puntu obi ase so wanso na wo ye program no a wedding engagement abedi intro obeye ni nyina fine finchim ede amount Masha Beauty and Training Center no mesra wa super se usua nsa no dwuma ya wo bobọ so emi bobọ so 3 year makeup pedicure manicure ne de keka ho nyina so abra na won kire free wonye utakusempo anapondo eno nti mo a mo pa adwuma sua ne so no ato adi mesra wa na kire kwan e wachem oda community nursing training school kwan ne so friend was 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171667 0244 171667 now one Masha ntwetwe nkomo Ahenkan FM yo Facebook wo YouTube de die hia pa ya no search e de amayen na afi wa subscribe nso e de amayen YouTube kokko no so no wa so na yadwubedi ahodre bedi e wo fie mu ha sei no abonkaye e wo online nso betimi atie say yadum light fon a na nzi aso mudum na chaye wo kan bebra hwa no makodum nti ne menkan wo ko kan pa uradi asa nkrane afu baabi na ado wonsa wawu ombetu abawe papa wa wani so ato wanti aja edade yada mase kakra na ebia no de ya kan na mubufu no mudum no a wo betimi atie Ahenkan FM e wo modern Ghana so zenofm.com ne mytunein.com so betimi atie yen website ya kruche nsem agu ho no adwempa hemu o ma twro de agu wati opaken kan a ya no akwa akokinka bi o ma mu nsem ya ma foforo so nsem ahenkanfmonline.net eho na wo bekọ na afi wakokinkan nsem pani bi afọ pese obo wade tonde hu dawura Ahenkan FM habra brani ya wa ha ya ji obi a o tonde yen odi be na o tonde bra uton paint yo uton toast uton nyado uton banku wo de bibia restaurant brane mo hu dawuru mfama na yedu akire nti eja ubenya atofo ne customers bebre achema aboabo ene ebutuo untimi ma de hala wo mo 0244 878763 0244 878763 abusua na edi asa ne nsa so ne na pamfo mo hwe se bibia be kototi eye electoral commission chairperson maame what they tudwa eye one more anxious na nsusanso beto monten so se asomasi wo benten na adi nkunim a amanwakuo kura nkunim bo mu no wone wade hye no mo agya mo gimani a no susu age eno so ati de wadi na enfie poli bense eye aduasa akyirini no ebekọ so adi hene ewo makonkono Ghana mu hanom wa na wamu yasa ndue enso ebedi hene na Ghana vote so mu essay na asem bi ba penu akwa hwehwemu a no de emu no krasem ni nyina no e de aba betu dwa ni mu de suade nyina de abetu dwa enu achi ukọ eyesuapon ba ko a o mayi edi akotena pa University of Ghana e ho so wo kira de e ho ne mo
ɛyɛ owura George Donfe ɛne wɔn so ɛde bi ɛto so kyerɛ mu sɛ asɛm electoral commission asoɛyɛ no ɛka no ɛyɛ nokorɛ paa na mmom sɛ ɛbɛwie mu adie a na kyɛ sɛ wɔsɛ electoral commission no wɔn so de yie ɛto yie wɔhwɛ sɛ na namontuo bi a wɔtu no ɛyɛ ne kwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara mamu ne nyinaa ɛmpo nkɔfoɔ mbɛfiri ama ahoforɔ so ɛde ɔmani abɛdi abatoɔ no akyi no obiara bɛdi ade asɛ sɛ ampa abatoɔ wɔ deɛ ɛyɛ ne kwan so a ne kɔɔyɛ no nti ɛkɔba ne saa ɛnyɛ obi kora na ɛbɛka sɛ de wadi ntwo no ɔngye ntum na you know na the electoral commission nso ahyɛbɔ ɛso ɔbɛhwɛ so ɔbɛdi ne dwumadie sɛdeɛ sɛne fata sɛdeɛ bɛyɛ a abato nsunsuasoɔ no ɛba obi bia de wadi ntwɔn de wadi nkunim no nyinaa no ɔmo nyinaa bɛto ɔmo ase ama nneɛma atumi akɔ nkan nti ɔno deɛ wɔsrɛ sɛ electoral commission no wɔno ate ntosu ato fam no wɔhwɛ so wɔn nsa mfa ne tɛkyerɛma ɛmfa no nkɔ daadaa ne ho biara ma ɔhaw biara ɛnso so ɛmma ɔsɛ kɔba ne saa deɛ a na kyɛ sɛ asomdwie a ɛhwehwɛ no yɛn nsa bɛka ne sɛdeɛ sɛ na ɛfata na ye kotwa ba ene nka nipa na bewu ene nka in fact me tio ma na me yam hyehye me na de meka ne se ye campaign ya ye momodna na ye ntu ofuno mu di echi no supporters ye ntu o mu fo se all is not about elections ye can politics a ye adwenkyere me ne nana ene ame ye pese de yekukuma se na no hini to se ye mfata kra de na ye nko wa profs no ho de wado de ye mfa ho eno so ye true ye betumi akwa ho ne ewurawura mu na de yakosi kuma because the tini say ekwa na nkade ye bekokumase a ye frɛ no am insawam road no ye nim enti ye adwenkyere omum ye nu adwene behia na ye kyerɛkyerɛ abon say we come to the middle ebi aba beto am insawam ne ye kɔ meka ne sa so na meka say referee na odantemo na wo hwɛ say ye befa takra de say befa ho na am oye no ono so he has to be very fair ba say ye nkɔ takra de a na mi ho na ya nkɔ no minya oye opi na emo mehu say oh clearly na timi defend say ese takra de ne ye fa enti na nsa de a ene ese me bona na chidom ne nyina ye fa sa kwa nso na ye koduru kumase enti eyetiawa amanyoku awodo no agi wo modeye se wose wo hwɛ se campaign omo eye no wo mo enka kesa twetwe biara eno betimi enso de oyone ede aba ena afa electoral commission nso so anhwɛ so nso be na dwuma se de se na efata eni a wuti ye eye opanyina wo no eye researcher na afa so san so ye lecture ewo University of Ghana Owura George Donfe for adwenkyerɛ embre Facebook na megyere fantastic ba for so de ne de aba en wono kyerɛ mu sɛ akufo ado message na wode ma Ghana fo no ase ya tete afa so ya tete afa so pa na Ghana fo mamani na ho ɔse baomi o ehwan yo ase baomi nso edi na na ado achi ti Ghana for mamani na wa power 2024 abato ni mo vigilant no otumofo no na akuamu aboaten so aka Dr. Baamia is breaking the 8 we dia no odin wan so pa na akuamu ade abase happy birthday nkonfama lawyer ama Buaben Asare deputy director dema grievances fair wages and salaries commission yo wose nyankopon hira ne pa Francis Kaswada tusun so e de aba se Ghana fo ahu jedi ya mamamuo pen na nye baomia na yehu na mamuo pen ti moma no opportunity na o mekere mu bibi opani 80 nso de Africa so a o se media budget e papa so wa kan na so won kan ya modi mu nsam abai master planner junior Kentampo ononso ede ne de aba se Ghana fo miskate na moyeye koto aba mama hama na mprempre de obetim de Ghana akwanim eye Dr. Baomia ne Dr. Napo yo democracy kira wadwen a obi amo mekan ama ko mensa pillar 2 so de ne de aba ononso kirem se hwiwi oso ohia wo se hwiwi oso wo se wakasa so wakasa fa pamo e pamo mrahye bedwani na awreho meka de chairman so dia ba Abel Fontaine so Facebook live na fe YouTube live o say nensa no yedana se ebebere
anuanu mienu ede yaje pene na yebesom wo me adwempa hene Kofi Mensa adwene papa na papa endi wani mukan mene Merima apede the beauty queen mother afia ampofo wan kasia bonasi yesi achiamu pi yamamumo ne tie Jack, mama no undi nkomo bi. Unim se Chrome ha de. Se ba no se yam print